kuduru onfinso mansa na wahera onsura kun na oka no kore a e wo so Fifii Ankoma ona teramu sa wo chiame Fifii Ankoma Ghana sha wonsa Ghana ni da wo so pense ni dwedwem ma yehu no kore yehu mu fain ayo ebusiafo we mu senior nurse we na luta seba na nyompa radio papa chese obese uti news information seba na entertainment die no ani Kharis radio Sadia yedi kan etia no South Korea aban anam senior owo oman Ghana mu a ne de ede Park Chin-sin enkrofo din boy din Park Sun-hin wono ono de abetu dwa se woni Ghana aban behwe abom South Korea aban etawonchi ne mpanifo a wosoma no ema oba oman South Korea mu oba oman Ghana mu se wo mesi wanam no kire se wa ba no maboa na oman Ghana entumpon if you say South Korea aban nankasa ene Ghana aban ewa anyankofa dadaada emfie bebre abesene kono we so oman Ghana sene ewo humasua mu apomuden mu ene akwan ne ade nyinaa mu South Korea aban aboa oman Ghana na woma ne nsi hɔ a sese krampo de ebekwanni mu na wodi kuadwuma nso ebeka ho na we so oman Ghana sene ewo kuadwuma na kuadwuma atumpon wo oman Ghana mu na aduane ayefofofo a uyi one city a ubenya benku adi ame abonsu egu so se na waye kama na South Korea ban ene nsankyerofo kasaye enurei yawoyi a da toso miensa da toso miensa wo bobosumi mu wafi mu no ene wo kyerem se South Korea ban de wo se eba apomuden ni agriculture ku adwuma de a wo be so Ghana sene na Ghana tumpon akonanim e wa apomuden mu na bibia akwa so wano ama oman Ghana yekopiem ewo epiem mantam mu a ensankyerofo ewo epiem mantam mu na wabo empanifo a wodi akotene wa abato a ekoso akotiem by election ekoso akotia no di mu akotene ne akotia man nyina say oh my jardin mama asomdwe esipi esita asomdwe akoso kama asomdwe adedi wo by election yi mu hwe ngakra kokko so ne de yensankyerofo yehu nanso no we ekire say democracy anaka mamke bia membu no etumpon ewo man Ghana mu a ebibiman nyina behwe yen na wosua yen na bibia akoyi ama Ghana aban afa ye kwa amanfrom se ye kodu amanfrom a meken ewo Ga South municipality a ewo Greater Accra enye nkokọ amanfrom enye baabi amanfrom se amanfrom a ewo Ga South ufiri hope ufinkan ekọ Central Regional ufi amanfrom pe no wura autusenya East emu na amanfrom school a ewo eye MA1 basic school enkra ho na akirem se hey wo school ho krono enye teacher fo na ya kronfo dabi enye omunuan mu kora na omunuan ko school na ya kronfo na kronfo teacher am wa bagi school na boso a o ya kora na ukro school ukura pen kra na obi kuratuo abegino hey akora fa pen bra na magie free unsem ubuka odi ko school wo hia okwan so a pe na mwatwe sikan hey akora fa ubuka bra chese sika o ma me no papa dia ma wa ofo dia ma say akwasi ekuya je uko school afoto aduandi o da je hey je skai uko school afoto aduandi akronfo tumbe je sika no free unsem na awreho ni senti no wo srempanifo a wo hwe bambo so e wo potem ho ni tichire pa assembly member o wo potem ho Joseph Kobina fiano ene Mercy Cratch panini a ono so o wo potem ho ene abambofo o wo man Ghana prosifo national security fo nyinara say wo sran wa da say won tu ani won twa ani mehwe won e wo saabro no so a e ho de amanfrum no wo maboa won na bibiara enkoyie emfama won anye saa de a school no da ache wan hwe ni yankora no o meja akọ na so o mu gya akọ nso de a o man Ghana na je say ye da ache won enti wo srempanifo say BNI for national security prosifo nyinara ene Mercy Cratch panina oda Ga South Mercy Cratch Mercy nano say omra na omeye wo mmoa se de be ya bambo ho asem ebekoyie ewo empotem ho na watimi akọ school enya wasomdue asua de na won so abeye titire se de won panifo no so abeye titire no anye saa krono sam potem ho na young guy oye mumo
akromfo ko bone tuokun no Jesus kenin na akọ na wie gede eni se nkura no ka se kro no sem e koso wo hode a na ke se e no kure na nka enim se school dia nkura e ko school dia okromfo bi be wi akora bi na ke se bi a pen omo ankola na we pen na we yi obi pencil ni book ni ade ba we di entisa akromfo techira moa na ngregre ska be no mo ene ne nkura mbo no mo gigi omo na teacher for the on your huna mane teacher for no huna mane ye to akasia no so ama wo a ye kopiem wo Aguna West constituency no mrashe badwani a ho no aye enesi na ofori dangbe honorable eka ne din ho wono ena wama woni etimpotem ho atede atadwe yawi atede nde kese brono bi ti se Aguna ochirekwa Aguna fum chechi awon Aguna ochirekwa apa Aguna ochirekwa na mansokwa Aguna mansokwa na apa bobikuma uko bobikuma omo wo apa bobikuma na omo wo lowa bobikuma apa bobikuma ene wawase wo kwako bie okoka ate sword wo twa homemu a kese wo besi bridge kama edi ama won na eno ho na woni e won potem ho se woda na se papa if you say sa bridge aw atete won che se obi yare mpo na se yede ne kwa yare sabia agi se ka no begina bridge na chi ne so oyafo no efo bridge no akọ sa wo kan ba agi se ka no begina bridge na chi enti woda honorable enesi na ofori dangbe ase papa se wabeye saadi edi ama woni a wote Aguna ochirekwa Aguna mansokwa apa bobikuma ene Aguna wawase oda wanse yi pa se wabeye saadi ama won yentie woni etimpotem ho no bi epi insuni ya mofrey sabata wale motwa abofra na oya ha na ifisha afakala kana wa odu manwo na ase wa so ntumi mebi apaso kwa na enye zama na mofra wo ko school oya ha nti maami so yaji tu na enimi ya me na adumala ya de said no ya ma yenti se ne ye be sere dem bo mo afi na ya fa pa bonta na echi na mom no wo ma yati ya nwa ase na ye na ya yakọ na ka kwan wo mo ndem na kwan anye politics asap esan se suru sifo ma ya ho kire ye e wo ye kwan no ho yentimi ntwa nhwe no nkọ akire ama yentimi nkọfa ya nwama ka ntumi nkọ so obi yare kura asa ka ntumi kọ na bua nipa na ka ntumi nkọ nti nipa na ho kire no eka even cocoa season no amafo ntumi fa wo cocoa na wo fudi bia encross na yekoso kire ya mame yampia nyame adom ende opese wodi aso abebo foma oma dwumadi no abekoso nti ye ni gi bebre ebe ma enoma bebre a efi ha eko krom especially Mandela so do Mandela market ni awoton ho no dodo na efi this area ti se sa dwumadi tumi koso a bibia abe kama a mesiafo na wodi nduane ko market ma wo eba community ni mu so wonya won so won ho aheha na nduane so atuma ko market mo bia no wenya asomdwe afi honorable enesi na ofori dangbe enso ekasa na wo kire mu se bridge ye wafiri ase enye nkrofo bi bridge a ye ka ate so da yensi bridge no obebo mode yensi bridge no na mpotem ho wonya wasomdwe efiri se so nipa ho beto na akwanpa a bridge eno so kaka ho bridge ni twi eye nsamso nso eka ho bi na boa ema nuoma ekoyi ema won moma yentie onunyamfo enesi na ofori dangbe odika bichia wahwefuni etiefu nyinara botai ni de se ye behwa ansa na mebe ye MP no sebi onipa bi ana dom dudu bi na woboa ma meduru ho den brema mpanimfo ka de onam duado na homa ho suro no onam nipa so na position mi benya nansa na nso no me no wondi nkomo no bebre ma me hu wo haw ebinu ma me hu de wo hia bridge baby amigina yi de oye ma me community mu nti ma so me wo mu minim wo haw deda enu nti no ni da metwen mo obi be ka kire me da menye ansana ma ye na oda me de won ka ho because na me ya afoforo wo de ama won de a
ɔda bro no a mi wɔ mu nso mekai wɔn na meyɛ ɛde ma wɔn na wɔn hu dɛ aba a wɔkɔtoe no ɛho aba mfa so efisɛ mpɛn bebree na ayɛ na wɔka dɛ wɔto aba no kora wɔn ho hwee nti sɛ mobɛhwɛ a otu de bi abato kora yɛhwɛ yɛhwɛ yɛ ni total population voter population na yɛhwɛ wɔn a wɔkɔto aba no hu dɛ bebree ayɛ discouraged because wɔn hu dɛ wɔkɔto aba na wɔnya ho mfa so na ɛbra so dɛ Aguna West fo wɔnaba a wɔto no wɔbɛnya ho mfa so the madi no ɔhyɛ me nkran dɛ menyɛ ma ɔbɛyɛ a wɔn nso wɔn ho bɛtɔ wɔn na wɔbɛhu dɛ yɛwɔ nipa bebree nanso nipa gugu ahoro so obi bae na wamba boa ɔno nkyerɛ dɛ ɔfoforo ba ɔno nso ɔnyɛ den ɔmboa ɛhɔ beebi a yɛdi kan kɔɛ ne yɛ ɔkyerɛ kɔ a manso kɔ a ɛhɔ no nso so koko adwuma na wɔyɛ na mpɛn bebree no yɛkɔ aprɔ no wɔma me hu ne dɛ sɛ wɔde wɔne koko ne nneɛma a wɔadua ne firi ekura hɔ ɔba kuroma ɔnam dɛ bridge ne hɔ nti ayɛ ɔyɛ den ti wɔn a wɔka wɔn ho bom de kube ne dua yi bi toto nsu no do na mo yɛ awerɛho ne dɛ sɛ wɔn de abobo ya no na ɔrekɔ a obeduru nsu no do no na wɔatwerɛ wɔn na efi nneɛma no nyinaa ekogu nsu no mu na nyame anim ni mede m'ani kɔhwɛ no na ɔyɛ awerɛho ɛno nti meyɛ nipa na mepɛ dɛ onipa ho tɔ no sɛ me ma mepɛ no dɛ me ho bɛtɔ me di a no obi a ɔtɔ aba ma me no nso ɔwɔ dɛ ɔno nso no ho tɔ no ɔno na ɔma me tu dɛm anamɔn dɛ ɔkyerɛ kɔ abridge meyɛ manso kɔ abridge nso meyɛ Honorable yɛda ase kɔsoa ne di dwuma pa ɛma Aguna ɛma minim sɛ wofi Aguna bobi kuma apa hɔ na wofi nti bɔ mmɔden na edwuma wefi ase wɔ bobi kuma hɔ no ɛnkɔ so wano bobi kuma hɔ na abrante bi a ɔbɔ sika ya abrante super ya fori ne kurum ɛno no yɛkɔ ne ne yɛtɔ so mienu no ɛno nso ɔkasa yɛ ɛkyerɛ mu sɛ we a ɔyɛ ɛnyɛ 9-day wonder na onim sɛ onipa deɛ sɛ oboa no a eduru abato a sɛ deɛ tie bia ɔno so bɛkaa wo nti wabɛdu nkran na wabɛyɛ MP a ɔno nko a onni ɔntena nkran ɛnyi ginani ne mu ɔbɛboa ne kurumfoɔ na bibia akɔ ano wɔ ano yɛnkɔtie ɔnabo ana ononyamfoɔ ɛnɛsi na ofori dangbe bima wo biara sɛ wɔretwa kwan na ɔbɛka wo koko ana ɔbɛka wo aduaba no mesrew ɛkwan yɛ ade ɛho hia ɔba ne dɛ onini na yɛntu mrika na sɛ kaa wɔ hɔ a ana machine wɔ hɔ a ntam na ra kwan no wɔ hɔ nti etum yɛ den edru obi kura yare a machine wɔ hɔ a na kaa kwan wɔ hɔ ne nti no otumi fabi na onya na yaresa enu nti mesre wukoko miensa wo bedwure no onse hwi mesre deda mufuni nyina moma yenti ase na contractor no ombetwa kwan no na onye bridge mo beya mo amwo community ni nyina mo ho beto mo behwa community amekọ emente ho nanso no mo beya mo ho beto mo nti ena me boka ayade otidem ti mesre de mo so mo support me na ma meyɛ no onye yi medase Kharis radio mikro ni ogunani se wo twa kokoko ogu a mama how kokoko no wodwuru kakra no wode kwan no so abeto ho na je se obi a ne ho ato no se wo nwuru kokoko na engu a baabi kakra engu a ho nye se obedwuru kokoko ni nyina egu kakra na je se kwan na adem kurase kwan de nya de wo ye ne kasi bia mu ketu bia obi a ne ho bedwo no onyonyamfo enese na ofori dangbe a wo ye mrahye bedwani ewo Aguna West na yɛte ne nka sɛ wɔkasa no ɛna kaseɛ no deɛ asi ne mum wɔne a ɛsɔ yasene ɛde kaseɛ no ɛbrɛ wɔ ɛyɛ Pure Kharis Academy no waje so sɛ dream big no afiri aseɛ ɛgye nkora efiri crèche chɔchɔ ana events esusu ne event den nesre eho na wo jinkra no afiri akopum JHS3 na bomoden se wo de oba no ebeba school de eyemienu pe na wo man Ghana mu Pure Kharis Academy ene de aka wankasa ko hwe de aka ne enti no wo jinkra no ewo ha na school no eye school bia empanifo a wo da school nanim enim de akyerɛkyerɛfo ha nso wadwen mu dɔ Kharis radio fe wo kyerɛ nkra na de fa wo babra omo wo adan a efe environment a efe eye ma adesua
but more than say umfa ubanu enko baby say what do ba pure Kharis academia e what domi pillar 2 what Auntie Mary any crossover sorry na and what if you krum say oba now per se unya nchiremu e chen dia maka chire ya ubetimi afre 0598 557 673 0598 557 673 after Vida Clean as soon as every New Life for and a from New Life Foundation omo na omode sa Vida Clean abedwaso Vida Clean ye dro bia awo ekukuro me kan man kan no anka ho dia omo a ekuro tu omo na ekuro ni nkoda ekuro ni bi kura agimpaye and so still ekuro no da so gina na so nya Vida Clean hwiegum enhyehe entrehwe te se wudi nsuo egu ukuro so enhyehe fegu so na ekuro no ankasa ade ba chi na nim atwentwam na ekọ no wanya fa hodie diabetes kuro na yesi enko no obo awu suru Vida Clean onya fa Vida Clean engu so ntia afa school so ahodo yaresabi ahodo mo run public toilet mo run public toilet no munya bi na mo fensiesie ho kama na enye fefe sa upebi ndodo etu a upe Vida Clean ndodo etu a fre homa ya mede ma we 0242 756473 0242 756473 yebe bro do sopo mo otu aton onye ska sanse nkrofo to yie pa ave why you do also a crossover chapel oh asori papa de eno ani crossover e wo domi pillar 2 Auntie Mary bo modern ugina domi market domi be bia domi born again nyina kwabinya na okase oko crossover taxi no an say ana pragiano am fe na bobo ya ese am fe na bobo ya so ese fe pragiano o de ba crossover chapel abesumu nyankopon kwesiada no pa no nkru bia na eso no hihye so ubeti undiluted gospel papa we nyankwaje ama okra yadi kase boy esi muma yentie dia edi mu akotene edi kase ni mu akotene edi mu akotene ebi ni say epimantem senchirofo adam penifo ana stakeholders ase so wo hwe se asomdwe eba wa abatuo no emu eni abatuo na chi nyina afi no eni je kese pa na aba agona okyerkwa obra omu MP ununyamfo enesi na ofori dangbe akosi bridge ama won kama wakotwa homam se obesi bridge ama won na afi waye won akwan nyina ede ama won aha ena ede kase no esie me amede kase no besom wo di hu chiame ema wo eye Fifii Ankoma asofo nwa echinchim fidie no furuma ema me no eye Kofi abrantie Kofi bebrebe o mu wiase Kofi ono nko an no ya abrantie wo enwo ono nko an Kofi se ono nko an no ya abrantie mo Kharis radio enti ono nko an no ye Kofi abrantie ba akope o radio so hene Kharis radio so no John ono so tie fidie na chi chinchim kwa ochima ha Bosco 1 ono so camera no wo gina camera na chi de ne so for ma uchi su kakra so for yesi kakra akoye tete me na ono so na chi say ye kwa ne sa na Starlight ono na social media no ono so wo hwe so wo ho se de be ya ono so obete yenka eya fa phone no Android phone no ekura wo no na fei me nkyere wade bi wo de ko Play Store ukọ hope na wabo KBN TV Ghana obo pe obo se yapo no be ba na wa download bi me frɛ no KBN Shembotum kise be bia wonam bia no ye program ahodo drive time any morning show bi bia mid morning news and one say o phone na o de suffer any teta na kise we bie na uti wa de me frɛ no Kharis Shembotum eti bo modern say wo be ya na kise wa ye yina wonye bi ahwe enye bi atie bia be fine na o ko Facebook no so a ye ho KBN TV ye ho YouTube ye ho o ko pe na TikTok nso KBN TV ye ho na o hwe na o comment na o share na obi anya bi ahwe na obi nso anya bi ahwe ebe bo yie pa na ye nyina ye ni age kama
nti download app no na share ewo Play Store no so mo use Android phone no Google Play Store no na app phone so no app Play Store Play Store bia Play Store nti uko ha nya afi se upese uni digwa upese uni na me ye gu hoyi egu afidie so de frɛ 020 0256 0256 07 07 1414 and now say 0256 07 1415 1415 ubomu bia no a ofra beba na ni obedidwa ni abo wade ton de hu de wuru de ma ade ba ko Kharis say dem wo abrochire say rain abrochire London Europe au American ya ji ho nyina aboso enti say wo Herbal Hospital Herbal Clinic bi na opese ye bo hu de wuru de ma wa bo modern say obeba na obefre yen ya ba na di hu wakra mo abegu emu yen enko bra na yen kire okwan abafa so a bi di hu dwa na ebe bo hu de wuru ama na akoso kama wade ton de biara wo de Kharis radio 0256 07 1414 and I say 0256 07 1415 tia bia da no kwan mu emrante no edamase me a metena kase na me church mu kenkan ebrewo eye Fifii Ankoma editor 1 efia papa bi edase ayo ebusiafo we mu senior nurse we na luta seba na nyompa radio papa tese obese uti news information seba entertainment de eno ane